Nehemia Tibako Hakalia ba Nehemia nsemnie. Na bosome kisliwa etise openima mu afia etoso aduonu a mewo Susan aban mu no. Hanani minuanom baako ne mmarima bi a wofri Yuda bae. Na mebisa wo Yudafo a wofri mu fri a woka no mumfa no mu no ne Yerusalem ho asem. Na woka kire me se no mumuno nkaya waka eho asase no so no wo amane kase ne ahohora mu. Na Yerusalem afasuo no abubu na napronso wode ojaahye. Na meti nsem yi no metna asemi sui. Na medi abobo nabi. Na medi ebuada. Na mebɔ mpaye osoro Nyankopɔn no anim. Na me se aw Awurade osoro Nyankopɔn Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu a wokra apam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ wo ne wɔn a wodi wo mmara nsɛm soɔ no. Ma wasomra so na wani wamue na fatie wakoa mpaye a merebɔ no wanim nɛ awia ne anadwo ama wo nkoa Israelfo ne ka mereka Israelfo bɔne a yɛayɛ wo no. Na menso ne magya fie ayɛ bɔne fom na yɛafom wo na yɛ ne omra nsɛm ne ahyɛdeɛ ne atemudi a wo hyɛ wakoa Mose no so. Na kae asɛm a wo de hyɛ wakoa Mose no sɛ mo de mo fom a menso mɛbɔ mo apete aman mu. Na sɛ mo sane ba me nkyɛn na mo hwɛ me mmara nsɛm di so a ɛne sɛ wɔpam mo kɔ osoro ano no ho a ɛhɔ ara na mefiri maboaboa mo ano mede mo aba faako a mayi sɛ mɛma me din atena hɔ no. Na wɔn nso wɔyɛ wo nkoa ne wo man a wode wo tumi kɛseɛ ne wo nsa a ɛyɛ den agye wɔn. Aw Awurade ma wasomra wakoa mpaebɔ ne wo nkoa a wo din suro yɛ wɔn fɛ mpaebɔ so. Na ma no nsi wakoa yie nɛ. Na ma no moburuhunu ɔbarima yɛ anim. Nso na me ne ɔhene nsahyɛni. Nehemia Timienu. Na ɔhene Atasesta afia etoso aduonu. Bosomi Nisan a etise oforisuo mu. Na nsa si n'anim. Na mema nsa ne so mede mema ɔhene no. Nso na menyɛ m'anim mɔbɔmɔbɔ da. Na ɔhene ka kyerɛ me sɛ Efridian so na wanim ayɛ mɔbɔmɔbɔ sɛ na wonyare nso. Ye nya hwee sɛ akoma mu awerɛhoɔ. Na misuro pii para. Na mese ɔhene no sɛ ɔhene nkwa so kosi daa. Ɛdeɛ nti na m'anim renyɛ mɔbɔmɔbɔ. Sɛ kura a magyanom adamna wo mu no ayɛ akurɔfo. Na wɔde ogya ahye n'apono no. Na ɔhene no ka kyerɛ me sɛ na ɛdeɛ na wɔrehwehwɛ yi. Ɛna mebɔɔ ɔsoro Nyankopɔn mpaeɛ. Na mese ɔhene no sɛ ɛyɛ ɔhene ani so. Na sɛ wakoa anya w'anim adom a anka wasoma me Yuda ama makɔ magyanom adamna kuro no mu makɔkyekyere bio. Na ɔhene ne ɔhema a ɔte ne nkyɛn ka kyerɛ me sɛ wo kuro no bɛkyɛre akosi dabɛn. Na dabɛn na wobɛsane aba. Na ɛyɛ yie ɔhene no ani so sɛ obegya me kwan. Na mehyɛ no da. Na mese ɔhene no sɛ ɛyɛ ɔhene ani so a ma wɔma me nwoma. Na memfa me nkɔma asuogya amradofoɔ no sɛ wonya me kwan nkosi sɛ meduru Yuda. Ne nwoma nso a mede bɛkɔ akɔma ɔhene kwahwɛfoɔ Asaf sɛ ɔma me nnua a mede bɛyɛ aban a ɛwɔ efie no ho apono no mpuna. Ne kuro no fasuo no deɛ ne efie a merekɔ mu no deɛ no. Na me Nyankopɔn ayɛ me nsa a ɛwɔ me soɔ no nti ɔhene no maa me. Na meduru asuogya amradofoɔ no nkyɛn. Na mede ɔhene nwoma no me maa wɔn. Nso na ɔhene asoma dɔm asafohene bi ne apɔnkɔsotefoɔ aka me ho. Na Horonini Sambalat ne Tobia akoa Amoni bi tiye no. Ɛyɛ wɔn ya kɛse sɛ onipa bi abare bɛhwehwɛ yiedie ama Israelfoɔ. Na meba Yerusalem na medi hɔ nansa. Na mesɔre anadwo. Me ne mmarima kakra bi a wɔka me ho. Nso na menka deɛ Onyankopɔn de ahyɛ makoma mu sɛ menyɛ me ma Yerusalem no menkyerɛ onipa biara. Na aboa biara nso nka me ho sɛ aboa a mete ne soɔ no. Na mefa bohwa pono no mu, mifiri adi anadwo mefa ntwiaseɛ nsuo aniwa no anim, mekɔ sumuna pono ano.
na mehwɛ Yerusalem afasu a abubuo ne n'apono a wɔde ogya ahye no. Na mesene me kɔ nsuo aniwa pono no ano ne ɔhene tareɛ ho. Nanso na maboa a ɔwɔ maseɛ no nya baabiara mfa. Ɛna anadwo no mefuru subonhwa no mekɔhwɛɛ ɔfasuo no. Na mesane mefa bonhwa pono no mu me baabio. Na mapɔma no nim deɛ mekɔɔyɛ ne deɛ meyɔɔyɛ. Na Yudafoɔ ne asɔfoɔ ne makoma ne mapɔma ne nkaeɛ a wɔyɔ adwuma no. Na menya menka menkyerɛ wɔn de abeduru sɛsɛɛ. Ɛna mesee wɔn sɛ, mo ara muhunu amane a yɛwɔ mu. Sɛ Yerusalem ayɛ akurɔfo, na ɛho apono nso wɔde ogya ahye. Mommra ma yɛnto Yerusalem afasuo no, na yɛanyɛ ahohora bio. Na mekaa wɔ me Nyankopɔn nsa a ɛyɛ wɔ me soɔ ne ɔhene asɛm a ɔka kyerɛɛ me no. Ɛna wɔse, momma yɛnsɔre na yɛnsi. Na wɔhyehyɛɛ wɔn abasam din ma adwuma pa no. Na Horonini Sambalat ne Tobia akoa Amoni no ne Arabini Gesem teeɛ no, wodii yɛn ho fɛw na wobu yɛn animtia kaa sɛ, asɛm bɛ na moredie yi, ɔhene anim atua na moretie yi. Na metua wɔn ano mesee wɔn sɛ, ɔsoro Nyankopɔn no, ɔno na ɔbɛma no asi yɛn yie, na yɛn deɛ yɛyɛ ne nkoa, yɛbɛsɔre asi, na mo deɛ muni kyɛfa ne tenene ne nkae biara wɔ Yerusalem. Nehemia ti mmiɛnsa. Na ɔsɔfopanin Eliasib ne ne nuanom asɔfoɔ no sɔree, na wosii nwanpono no. Wɔn na wɔyɛɛ no kronkron na wosisii n'apono no. Wɔyɛɛ no kronkron kosii mmea abantenten no ho, de kosii Hananel abantenten no ho. Na ne nkyɛn mu na Yeriko mmarima siiɛ, na ne nkyɛn mu nso na Imri ba Sakur siiɛ. Na mpataa pono no, Sena ma na siiɛ. Wɔn na wɔsam soɔ na wɔsisii n'apono, ne mpratwom ne n'adaban. Wɔn nkyɛn mu na Hakos ba Uria ba Meremot miamia mu. Wɔn nkyɛn mu nso na Mesesabel ba Berekia ba Mesulam miamia mu. Wɔn nkyɛn mu na Baana ba Sadok miamia mu. Wɔn nkyɛn mu na Tekoafo miamia mu. Na wɔn abrempɔn amfa wɔn kɔn ammɛhyɛ wɔn Awurade som no mu. Na ɛpono dadaa no, Pasia ba Yoada ne Besodia ba Mesolam miamia mu. Wɔn na wɔsam soɔ na wosii n'apono ne ne mpratwom ne n'adaban. Wɔn nkyɛn mu na Gibeoni Melatia ne Meronot ni Yadon. Gibeon no Mispa mmarima a wɔhyɛ asuogya amrado no aseɛ no miamia mu. Ne nkyɛn mu na Hahia ba Usiel a ofiri sika adwumfoɔ mu no miamia mu. Ne nkyɛn mu na Hanania nifurafoɔ ba no miamia mu. Na ɔma Yerusalem yɛ den, de kosii ɔfasuo tɛtrɛtɛ no so. Wɔn nkyɛn mu na Hu ba Refaya, Yerusalem fa so safohene miamia mu. Wɔn nkyɛn mu na Harumaf ba Yedaia miamia ne fie ntentensoɔ deɛ no mu. Ne nkyɛn mu na Hasabnia ba Hatus miamia mu. Esini bi nso na Harim ba Makia ne Pahat Moab ba Hasub miamia mu. Ne afono no abantenten no nso. Ne nkyɛn mu na Halolhes ba Salum, Yerusalem fa so safohene miamia mu. Ɔno ne ne mama. Bonhwa pono no, Hanum ne Sanoafoɔ miamia mu. Wɔn na wɔtoeɛ na wɔsisi ano apono, ne mpratwom ne n'adaban. Na ɔto ɔfasuo no basafa apem de kosii Sumina pono no. Sumina pono no deɛ, Rekab ba Makia, Bet Hakerem abupɛn no so safohene na omiamia mu. Ɔno na ɔtoeɛ na osisi ano apono, ne mpratwom ne n'adaban. Na nsutire pono no, Kohose ba Salum Mispa abupɛn no so safohene na omiamia mu. Ɔno na ɔtoeɛ na ɔkata asoɔ na osisi ano apono, ne mpratwom ne n'adaban. Ɔto nsuka ho fasuo nso. Ɔhene turo no ho de kosii ntwedeɛ a esiane firi David kurom no ho. Ɔno so na Asbok ba Nehemia Besu abupɛn fa so safohene bɛtoa miamia mu de kosii David adamena ntentensoɔ. Ne ɔtare a wɔyɔɛ no ho ara de kosii nnɔmani fie. Ɔno so na Lewifoɔ no, Bani ba Rehum bɛtoa miamia mu.
ne nkyɛn na Hasabia Kela abupen fa so safohene miemiemu ma na abupen ɔno so na wɔn nuanom Henadab ba Bawai Kela abupen fa so safohene bɛtoa miemiemu ne nkyɛn na Yesua ba Eser Mispa safohene miemia esina ɛka ho no mu kokoam amiadeɛ dan ntwedeɛ no ntentensoɔ ɔno so na Sabai ba Baruk bɛtoa bɔɔ mmɔden miemia esina ɛka ho no mu firi ntwea so no ho de kosii ɔsɔfopanin Eliasib fie pono ano ɔno so na Hakos ba Uria ba Meremot bɛtoa miemia esina etia mienu no mu de firi Eliasib fie pono ano kosii Eliasib fie awie no hwaa ɔno so na asɔfoɔ no Yordan nsunoafoɔ no bɛtoa miemia mu ɔno so na Benyamin ne Haso bɛtoaeɛ wɔn fie ntentensoɔ ɔno so na Anania ba Maasaya ba Asaria bɛtoaeɛ ne fie ho ɔno so na Henadab ba Binui bɛtoaeɛ miemia esini a ɛka ho no mu de firi Asaria fie no ho kosii kokoa no mu ne ntwea so no ho Usai ba Palal di ntwea so no ne abantenten a ɛtene firi atifi ahemfie n'aduafo abanwua ho no ntentensoɔ ɔno so na Paros ba Pedaia diiɛ na nsɔfokwaa no tena Ofel de kosii nsuo pono no ntentensoɔ apueɛ ne abantenten a efiri adie no fam ɔno so na Tekoafoɔ no bɛtoa miemia esini a etia mienu mu abantenten kɛseɛ a efiri adie no ntentensoɔ kosii Ofel fasuo no ho efira pɔnkɔ pono no na asɔfo no miemia mu wɔn nyinaa wɔwɔn afie ntentensoɔ wɔn so na Imer ba Sadok bɛtoaeɛ ne fie ntentensoɔ ɔno so na Sekania ba Semaya apueɛ pono no hwɛfoɔ no bɛtoaeɛ ɔno so na Selemia ba Hanania ne Hanu a ɔyɛ Salaf ba a ɔtɔ so 6 no bɛtoa miemia esini a etia mienu no mu ɔno so na Berekia ba Mesolam bɛtoaeɛ ne pia ntentensoɔ ɔno so na Makia sikadwomfoɔ ba no bɛtoa kosii nsɔfokwaa ne adwadifoɔ no fie Mifka pono no ntentensoɔ kosii ntwea so abansoro dan no ho na ntwea so abansoro dan no ne nnwa pono no ntam no sikadwomfoɔ ne adwadifoɔ na miemia mu Nehemia T9 Na Sambala tee sɛ yɛreto ɔfasuo no ne bu hurui na onya abufuo pii pa na odi Yudafoɔ no ho fɛw na ɔkaa no ne nuanom ne Samaria tumfoɔ no anim sɛ ɛdeɛn na Yudafoɔ bɛtɛbɛtɛfoɔ yi reyɔ yi wɔma wɔn kwan wɔbɛbɔ afɔdeɛ wɔbɛwie no ne ara wɔbɛnyane aboɔ no afiri nkunkum aboɔ akwaku a ahyehyɛ no mu na Amoni Tobia ogyina ne nkyɛn no kaa sɛ deɛ ɔreto impo sɛ kɔkɔbɔ fura obebubu aboɔ fasuo no tie ye Nyankopɔn sɛ yɛabɔ adapaa na dane wɔn ahohoro aboa wɔn atifi na fa wɔn yɛ saasedeɛ domumfa asase so na nkata wɔn amumuyɔ so na wɔn bɔne nso ma wɔn pepa no w'anim na wafuw bo abantofoɔ no anim na yɛto ɔfasuo no na wɔtoatoa ɔfasuo no nyinaa koduru ne fa so na ɔman no nya akoma pa de yɔe na Sambalat ne Tobia ne Arabifoɔ ne Amonfoɔ ne Asdodfoɔ no tee sɛ watoatoa Yerusalem afasuo no ahyia na wafiri ase retuatua ntokuro no wɔn bu fuw sɛ na wɔn nyinaa kɔ apam yɛ baako sɛ wɔrebɛne Yerusalem ako no ayɛ no sakasaka na yɛbɔɔ ye Nyankopɔn mpaeɛ na wɔn nti yɛsisi awɛmfoɔ awia ne anadwo wɔn anim na Yuda kaa sɛ ɛne so asoafoɔ no ahoɔden so ahwan nkunkum aboɔ no nso dɔɔso enti yɛrentumi nto afasuo no na yɛn ahohiahiafoɔ no kaa sɛ moma wɔn te na wɔn hunu kosi sɛ yɛbɛduru wɔn mu akuku wɔn ama adwuma no to atwa na Yudafoɔ a wɔtete wɔn ho no firi nkuro no nyinaa mu bɛka kyerɛɛ yɛn bɛyɛ mpredu sɛ wɔrepam yɛn ho apambɔne ɛna mede nnipa sisii aseɛ hɔnom ɔfasuo no akyi deɛ ɛhɔ da hɔ no na mede ɔman no sisii sɛdeɛ wɔn musua teɛ wɔde wɔn krantɛ ne wɔn pia ne wɔn tadua na mekɔhwɛe na mesɔree
Na mese makoma ne mpanimfo ne ɔman no nkaye sɛ munsuro wɔn. Awurade kɛse a ne ho yɛ hu no mmom na monkae no. Na monkoma mo nuanom ne mo mabarima ne mo mama ne mo yerenom ne mo afie. Na yɛn atamfo no tee sɛ wabɛka akyerɛ yɛn no, Onyankopɔn ma wɔn agyina no yɛ ɔkwa. Na yɛn nyinaa sane baa ɔfasuo no ho kɔɔ yɛn adwuma so. Na efrida no, me mmeranteɛ fa fra mu yɔ adwuma. Na wɔn mu fa nso kurakura mpea ne akyɛm ne tadua ne amiadeɛ mu. Na asafohene no gyina Yuda fie nyinaa akyi. Wɔn a wɔtotoo ɔfasuo no ne wɔn a wɔsoso ne soa ne wɔn a wɔsoasoa wɔn no, wɔde nsa biako reyɔ adwuma, na wɔde biako kura dadeɛ mu. Na wɔn a wɔtoo no nyinaa bobɔ wɔn krantɛ wɔ wɔn asene na wɔde retoɔ. Na ntotorobɛnto hyɛnfoɔ wɔ me nkyɛn. Na mese makoma ne mpanimfoɔ ne ɔman no nkaeɛ sɛ, adwuma no dɔɔso, na emu trɛ. Na yɛn nso yɛapaapaa yɛn mu ɔfasuo no so. Onipa ne ne yɔnko ntɛm ware. Enti baabiara a mobɛte totorobɛnto nka no, ɛhɔ na mommoa mo ano mehyia yɛn nkyɛn. Yɛn Nyankopɔn bɛko ama yɛn. Saa na yɛyɛɔ adwuma. Na wɔn mu fa kurakura mpea firi adekyeɛ kosi sɛ nsoroma pue. Nso brɛ no ara mu no, mese ɔman no sɛ, onipa biara ne ne somfo nna Yerusalem. Na wɔnyɛ yɛn awɛmfoɔ anadwo ne adwumayɛfoɔ awia. Na me ne me nuanom ne masomfo ne awɛmfoɔ a wodi m'akyiri no, yɛnyiyi yɛn ntaadeɛ. Obiara kura ne dadeɛ. Nehemia tinum. Na ɔman no ne wɔn yerenom nteamu kɛseɛ sɔre tia wɔn nuanom Yudafoɔ no. Na ebinom wɔ hɔ a wɔkaa sɛ, yɛne yɛn mmabarima ne yɛn mama no yɛdɔɔso. Na momma yɛnkɔpɛ aduane ni na yɛnya nkwa. Na ebinom nso se, yɛde yɛn mfuo ne yɛn bobinturo ne yɛn afie risisi nwa apɛ ɛkɔm mu aduane. Na ebinom wɔ hɔ a wɔkaa sɛ, yɛafam sika de ayi ɔhene toɔ. Yɛn mfuo mu ne yɛn bobinturo no so. Na afei yɛn honam te sɛ yɛn nuanom honam. Yɛn ma te sɛ wɔn ma. Na hwɛ, yɛn die yɛde brɛ yɛn mmabarima ne yɛn mama ase de wɔn ayɛ yɛn nkoa. Na yɛn mama mu binom wɔ hɔ a wɔnya abrɛ wɔn ase saa. Na ahoɔden biara ne yɛn nsɛm. Na yɛn mfuo ne yɛn bobinturo yɛ afoforo dea. Na metee wɔn teamu ne nsɛm yi no, mibu fu sɛ, na makoma tuu mi agyina. Na me ne makoma ne mpanimfoɔ no hamee. Na mesee wɔn sɛ, mfɛntom na mogyigyi mu nuanom hɔ. Na mebɔ wɔn so dwa kɛseɛ. Na mesee wɔn sɛ, yɛn deɛ, yɛagye yɛn nuanom Yudafoɔ a wɔtontɔn wɔn maa amanaman no, sɛdeɛ ɛwɔ yɛn nsɛm no. Na mo nso, mobɛtontɔn mo nuanom, na wɔntontɔn wɔn ho ma yɛn anaa. Na wɔyɛɛ kom, na wɔnhunu asɛm a wɔde bɛbua. Na mekaa sɛ, asɛm a moredie yi nyɛ. Ɛnyɛ yɛn Nyankopɔn no suro mu na ɛsɛ sɛ monanteɛ. Amanaman a wɔyɛ yɛn atamfo no nso pa no nti. Na me nso, me nuanom ne masomfo, yɛafɛm wɔn sika ne aduane. Momma yɛmfa kayi nkyɛ. Ɛna ara monna ne wɔn mfuo, ne wɔn bobenturo, ne wɔn nnua, ne wɔn afie ma wɔn, ne sika, ne aduane, ne nsa, ne ngono ha mu abupan a mogyee no wɔn hɔ yɛ mfɛntom no. Ɛna wɔse, yɛbɛdane ama na yɛrenhwehwɛ wɔn hɔ biribiara. Yɛbɛyɔ sa sɛdeɛ waka no. Na mefrɛ asɔfoɔ no me bae. Na mema wɔkeka ntam sɛ wɔbɛyɛ no sɛdeɛ asɛm yi tie. Meporepore me kukum nso na mekaa sɛ, sɛ na Onyankopɔn bɛporopore onipa biara a ɔma asɛm yi ntim no afiri ne fie ne ne dwuma mu. Na sɛ na wɔbɛporoporo no na wayɛ ohunu. Na badwa ne nyinaa kaa sɛ, amen. Na wɔyi Awurade ayɛ. Na ɔman no di asɛm yi so. Nso efiri da a wɔde me hyɛɛ Yuda asase so amrado no, efiri ɔhene Atasasta afe a ɛtɔ so 20 kosi afe a ɛtɔ so 32 soɔ no, mfie 12, me ne me nuanom anni amrado aduane. Na Akane amradofoɔ a wodii m'anim no yɛ ɔman no so duru, na wɔgyegyee wɔn hɔ aduane ne nsa. Ɛsono dwetɛ nyetɛbena 40 nso, wɔn asomfo nso hom ɔman no so. Na me deɛ, Nyankopɔn ho suro nti, maanyɔ sa. Na ɔfasuo yi ho adwuma no nso, mesoo mu.
na yanye asase biara mpo, na masomfo nyinaa ano bɛboae wɔ adwuma no ho. Na Yudafoɔ ne mpanimfoɔ no mu 150 ne wɔn a ofifiri yɛn ho amanaman mu ba yɛn nkyɛn no didii me pono so. Na deɛ wɔno adakoro nie, nantwinini biako, ne nnwan a wadɔ 6, na ntakraboa na wosiesie ma me, na dadu mu prɛko, nsa hodoɔ bebree. Nanso yei mu no, mammisa amrado aduane, ɛfiri sɛ na ɔsom no yɛ duru wɔ ɔman no so. Me Nyankopɔn, kae ma me yie wɔ deɛ ɔman yi nti meyɔe no nyinaa ho. Nehemia 9. Na Sanballat ne Tobia ne Arabini Gesem ne yɛn atamfo nkae no tee sɛ mato ɔfasuo no, na tokuro biara ni mu bio no. Nanso bere no mu na mensisi apono no, kuro apono no ano. Sanballat ne Gesem soma ma wɔbaa me nkyɛn sɛ, Brama yɛnhyia wɔn kuro a ɛwɔ ɔno bohwa no mu. Na wɔn deɛ, bɔneyɛ na wɔredwene no me ho. Na mesoma abɔfoɔ maa no kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ, adwuma kɛseɛ na mereyɔ yi, na mentumi mensane me ma. Ɛdeɛ nti na adwuma no na hɔ, na menya no hɔ nsane mmra mo nkyɛn. Na wɔsoma ma wɔbaa me nkyɛn saara mprɛnan, na mebuaa wɔn saara. Ɛna Sanballat somaa ne somfo, maa no baa me nkyɛn deɛ ɛtɔ so 5, na nwoma a ano da hɔ kura ne nsam. Wɔatwerɛ no emu sɛ, wɔkeka no amanaman mu, na Gasmu ka sɛ wɔne Yudafoɔ redwene atuateɛ. Ɛno nti na wɔreto ɔfasuo no yi. Na wɔn nso wɔrepɛ ɔhene adi, sɛdeɛ nsɛm yi tie no. Nanso wɔahyehyɛ adiyifoɔ a wɔbɛpae wɔn ho asɛm Yerusalem sɛ, ɔhene bi wɔ Yuda, na afei ɔhene aso bɛte no sɛdeɛ nsɛm yi tie. Na afei bra na yɛnhyia nto agyina. Ɛna mesoma ma a wɔkɔɔ ne nkyɛn sɛ, wɔnyɛ obiribi sɛ nsɛm a wɔreka yi, na ɛyɛ wakoma mu susuka. Na wɔn nyinaa ehu nko na woyi yɛn sɛ, wɔn nsɛm bɛgu afiri adwuma no ho, na wɔanyɔ. Na afei hyɛ me nsɛm de, na mekɔɔ Mehetabel ba Delaya ba Semaya fie, na ɔno deɛ na wato ne ho mu, na ɔkaa sɛ, ma yɛnhyia Nyankopɔn fie asɔredan no mu, na yɛntoto asɔredan no apono mu, ɛfiri sɛ wɔreba abɛkuwo, anadwo na wɔbɛba abɛkuwo. Na me se, ɔbarima a ɔte sɛ me bedwane, na hwan na ɔte sɛ me a ɔbɛhyɛ ne asɔredan no mu na wanya nkwa? Merenkɔ. Na mekarii na hwɛ, ɛnyɛ Onyankopɔn na ɔsomaa no, na nkɔm yi ɔhyɛ tiaa me. Na Tobia ne Sanballat na abɔ no paa. Deɛ nti a wɔbɔɔ no paa ne sɛ, mensuro, na menyɛ saa, na menyɛ bɔne, na wanya di mmɔne bi abɔ de asopa me. Me Nyankopɔn, kae Tobia ne Sanballat, sɛdeɛ wɔ nnwuma yi tie, ne odiyifoɔ baa Nodia nso, ne adiyifoɔ no a anka wɔrepɛ ayi me hu no. Na ɔde adaduonum na mmienu na owie ɔfasuo no, bosome Elulu a ɛte sɛ ɛbɔ da ɛtɔ so 25 mu. Na yɛn atamfo nyinaa teeɛ no, amanaman a wɔwɔ yɛn ho no suroe. Na wɔtɔɔ mu wɔn ani so sɛ, na wohunu sɛ yɛn Nyankopɔn nkyɛn na wofiri bɛyɔɔ adwuma yi. Nso nna no mu no, Yuda makoma no mu pii ma ne Tobia ngoma, na Tobia nso de baa wɔn nkyɛn. Na Yuda mu nipa pii ɛsɔe akyerɛ no, ɛfiri sɛ Araba Sekania asene no, na ne ba Yohanan aware Berikia ba Mesulam babaa. Nso wɔbɛkaa ne papa m'anim, na wɔkɔkaa me nsɛm so kyerɛɛ no. Na ngoma no deɛ, Tobia de ma ne sɛ ɔde rebeyi me hu. Nehemia 10. Na ɛbaa sɛ wɔtoo afasuo no, na mesii apono no, wɔhyehyɛ apono ano ahwɛfoɔ, ne adwontofoɔ, ne Lewifoɔ. Na mehyɛ me nua Hanani ne Hanania aban no mu safohene a odi Yerusalem soɔ no, na ɔno deɛ, na ɔyɛ ɔbarima nokwafoɔ a osuro Onyankopɔn sen nipa pii, na mesee wɔn sɛ, momma wɔnhini Yerusalem apono, gye sɛ owia mu ayɛ den ansa. Na wɔda so gyina hɔ yi, wɔnkeka apono no ntutu mu, na montutu akyire, na momfa Yerusalemfoɔ awɛmfoɔ nsisi hɔ. Onipa biara nyina ne wɛn so ne ne fie ntentensoɔ. Na kuro no mu bae tɛtrɛtɛɛ na ɛso. Na ɔman a wɔwɔ mu no mu sua, na adan no nso na wɔnsisii. Na me Nyankopɔn de hyɛ makoma mu sɛ, memmoa makoma ne mpanimfoɔ ne ɔman no ano, na wɔnkan wɔn musua so,
na mehunu wɔn a wɔforo baa kane no ho musua nkanea nwoma na mehunu sɛ watwerɛ mu sɛ Yenim ne ɔmantan no mufo a ofiri nomum a Babel hene Nebukadnezar de wɔn kɔɔ anim foro baeɛ na wɔsane baa Yerusalem ne Yuda kɔɔ wɔn kurom a wɔne Serubabel, Yesua, Nehemiah, Asaria, Ramia, Nahamani, Mordecai, Bilsan, Misperet, Bigwai, Nehum, Bana baeɛ no. Israel memu merima dodoɔ nie. Paros ma mpinu ọha aduoson mienu, Sefatia ma ahasan aduoson mienu, Aram ma ahensia aduonum mienu, Pahat Moab ma Yesua ne Yoab ma de mpinu aha nwɔtwe ne du nwɔtwe, Elam ma apem ahanu aduonum nan, Satu ma aha nwɔtwe aduanan num, Sakai ma ahanso aduosia, Binui ma ahensia aduanan nwɔtwe, Bebai ma ahensia aduonu nwɔtwe, Asgard ma mpinu ahasa aduonu mienu, Adonikam ma ahensia aduosia nson, Bigwai ma mpinu aduosia nson, Adin ma ahensia aduonum num, Ata ma Hesekia de aduokron nwɔtwe, Hasum ma ahasa aduonu nwɔtwe, Bisa ma ahasa aduonu nan, Harif ma ɔhane dumienu, Gibeon ma aduokron num, Bethlehem ne Netofa merima ɔha aduowɔtwe nwɔtwe, Anatot merima ɔha aduonu nwɔtwe, Bet Asmawet merima aduanan mienu, Kiriat Yerim, Kefira ne Beerot merima ahanso aduanan miɛnsa, Ramat ne Geba merima ahensia aduonu baako, Mikmas merima ɔha aduonu mienu, Betel ne Ai merima ɔha aduonu miɛnsa, Nebo baako no merima aduonum mienu, Ela baako no ma apem ahanu aduonum nan, Harim ma ahasa aduonu, Yeriko ma ahasa aduanan num, Lord Hadid ne Ono ma ahanso aduonu baako, Sena ma mpensa ahankron aduasa, Asɔfo no Yedaya ma Yesua fie de ahankron aduoson miɛnsa, Imam ma apem aduonu mienu, Paso ma apem ahanu aduanan nson, Harim ma apem ne dunson, Lewifo Yesua ma Kadmiel de Hodewa ma de aduoson nan, Adwontofo Asaf ma ɔha aduanan nwɔtwe, Aprano ahwɛfo Salum ma Atam ma Tamon ma Akub ma Hatita ma Sobaya ma ɔha aduasa nwɔtwe, Nsɔfokwa Siha ma Hasufa ma Tabaut ma Keros ma Sia ma Hadon ma Lebanon ma Hagaba ma Samai ma Hanan ma Gidel ma Gaha ma Raya ma Resin ma Nekoda ma Gasan ma Usa ma Pasia ma Besaya ma Mionim ma Nefosisim ma Bakuk ma Hakufa ma Haho ma Baslet ma Mehida ma Hasan ma Bakos ma Sisara ma Tema ma Nisia ma Hatifa ma Salomon Kwama Sota ma Soferet ma Perida ma Yara ma Dakon ma Gidel ma Sefatia ma Hatil ma Pokeret Hasibai ma Amon ma Nsɔfokwa ne Salomon Kwama no nyinaa ahasa aduokron mienu, na yenum ne wɔn a wofiri Tel Mera, Tel Hasa, Kerob, Adon, Imer foro baeɛ, na wɔantumi ankyerɛ wɔn mpanimfie ne wɔn ase sɛ Israel mu na wofiri. Delaya ma Tobia ma Nekoda ma ahensia aduanan mienu, na asɔfoɔ mu Habaya ma Hakos ma Basilea ɔware Gilead ni Basilea mama mu bi, na wɔde wɔn din too no ma. Yenum hwehwɛ wɔn musua akyerɛ na wɔanhunu, na wɔbu wɔn sɛ wɔn ho ntienti, woyi wɔn firi asɔfodie mu.
na amrado no ka kyerɛ wɔn sɛ wonni akronkronne mu ade kronkronne bi kosi sɛ ɔsɔfoɔ bi di Urim ne Tumim aseɛ ne han ne nokorɛ begyina hɔ. Badwa mu no nyinaa no si mpem 42 ne 360. Ɛsono wɔn koa ne wɔn fenaa, wɔn so wɔyɛ mpem 337. Na wɔwɔ adwontofoɔ mmarima ne mmaa 245. Wɔn apɔnkɔ yɛ 736. Wɔn mfunumu pɔnkɔ 245. Yoma 435. Mfunumu mpem 620. Na agyanom atitire no mu fa bi bɛkyɛ adwuma no ho ade. Amrado no ma sika nsorobo apem, nkora 50, asɔfotade 530. So wɔmfa ngu akorade no mu. Na agyanom atitire no mu bi no ma adwuma no ho akorade sika nsorobo mpem 20 ne dwetɛ mmɛnaa mpem 200. Dioma no nkae no maayɛ ne sika nsorobo mpem 20 ne dwetɛ mmɛnaa mpem 5 ne asɔfotade 67. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne apona no ahwɛfoɔ ne adwontofoɔ no ne ɔman no mu bi ne nsɔfokwaa no ne Israel nyinaa tenatena wɔn kuro mu. Nehemia Tinwɔtwe. Na bosome a ɛtɔ so 7 no duruiɛ na Israelfoɔ no wɔ wɔn kuro mu no, ɔman no nyinaa boaboa wɔn ano hyia sɛ onipa baako kɔmprae a ɛwɔ nsuo pono no anim no so. Na ɔka kyerɛ ɔtwerɛfoɔ Esra sɛ ɔmfa Mose mmara a Awurade hyɛ Israel no nwoma mmara. Na ɔsɔfoɔ Esra de mmara no baa badwa a mmarima ne mmaa ne obiara obetumi ate aseɛ no wɔ mu no anim. Bosome a ɛtɔ so 7 no da a edi kan. Na ɔkenkan mu mprae a ɛwɔ nsuo pono anim no so fra nɔpa kosii awigyina. Mmarima ne mmaa ne wɔn a obetumi ate aseɛ no anim. Na ɔman no nyinaa yɛ aso tie mmara nwoma no mu nsɛm no. Na ɔtwerɛfoɔ Esra gyina ɛsa a wɔde dua yɔ a ɛkron a asɛm no nti wɔyɔɔyɛ no so. Na Matitia ne Sema ne Anaya ne Uria ne Hilka ne Mesaia gyinagyina ne nkyɛn ne nifa so. Na ne benkum so Pedaya ne Mesel ne Melkia ne Hasum ne Hasbadana Sakaria Mesulam. Na Esra bue nwoma no mu ɔman no nyinaa anim. Na ɔboro ɔman no nyinaa so. Na obue mu no ɔman no nyinaa sɔre gyinagyinae. Na Esra hyira Awurade Onyankopɔn kɛseɛ no. Na ɔman no nyinaa gye so sɛ Amen. Amen. Na ɔmemaa wɔn nsa so na wɔkoto sɔree Awurade de wɔanim butubutuw fam. Na Yesua ne Bani ne Serebia, Yamin, Akub, Sabatia, Hodia, Masaya, Kelita, Asaria, Yosabat, Hanan, Belaya ne Lewifoɔ no ma ɔman no hunu mmara no mu. Na ɔman no gyinagyina wɔn agyinaeɛ. Na ɔkenkan Nyankopɔn mmara nwoma no kofee. Na wɔkyerɛ aseɛ ma wɔte ne kenkan no ase. Na Nehemia a ɔne amrado no ne ɔsɔfoɔ Esra, ɔtwerɛfoɔ no ne Lewifoɔ a ɔkyerɛkyerɛ ɔman no ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ ɛnɛ da yi yɛ kronkron ma Awurade mu Nyankopɔn. Munni abooboo na munsu nso. Na ɔman no nyinaa tee mmara nsɛm no na wɔresu. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Monkonkodi sradenam na monom nɔkɔnɔkɔwadeɛ na momfa ebi nkɔma wɔn a wonsiesie ebi maa wɔn no. Na ɛnɛ da yi yɛ kronkron ma yɛn Awurade. Na momma mo werɛ nho mo ho, na Awurade ani ka ne mo ahoɔden. Na Lewifoɔ no ma ɔman no nyinaa yɛ kom sɛ Munyɛ din na ɛnɛ da yi yɛ kronkron na momma mo werɛ nho mo ho. Ɛna ɔman no nyinaa kɔkɔdidiiɛ na ɔnomyɛ. Na wɔde bi kyekyɛe na wonya anigye kɛseɛ pa, efiri sɛ wɔte nsɛm a ɔka kyerɛ wɔn no ase. Na da etia mmienu no, ɔman no nyinaa mu agyanom atitire ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no boaboa wɔn ano behyia ɔtwerɛfoɔ Esra nkyɛn sɛ ɔrebetie mmara nsɛm no. Na wohunu sɛ wɔatwerɛ no mmara a Awurade nam Mose so hyɛe no mu, sɛ Israelfoɔ no ntena asese mu bosome a ɛtɔ so 9 mu afahyɛ no mu. Ne sɛ wɔma wɔnte na wɔmpa nkyini wɔn kuro nyinaa mu ne Yerusalem sɛ Mumfrɛ din kɔ bepɔ so nkɔfa nguduaman ne krankuman ne ohwanuaman ne brɛ
ne nnua kusukusu man na momfa mɛbobɔ asese sɛdeɛ wɔatwerɛ no. Ɛna ɔman no firi adi kɔfa baeɛ na ɔbɔbɔ asese fae. Obiara wɔ ne dan atifi ne n'adi hɔ, ne Nyankopɔn fie abangua so, ne nsuo pono no ho mpraeɛ so, ne Efraim pono no ho mpraeɛ so. Na wɔn a wɔsan firi nnommumfa mu baeɛ no badwa ne nyinaa bobɔ asese, na ɔtenatena asese no mu. Na Israelfoɔ nyɛ saa da firi Num ba Yosua brɛ so de besi da no. Na ɛyɛ anigye kɛseɛ pa. Enso ɔkenkan Nyankopɔn mmara nwoma no mu daa firi da a edi kan no so ara de besi da a edi akyire no so. Na wɔdi nnapɔnna nanso, na ɛda ɛtɔ so nwɔtwe no, wɔyɛ afahyɛ nhyiamu sɛdeɛ ne yɛbea teɛ no. Nehemia tinkron. Na bosome yi da ɛtɔ so 29 no, Israelfoɔ no boaa wɔn ano hyiaa mmuadadie ne ayituma mu, na dɔte egu wɔn atifi. Na Israel asefoɔ no tee wɔn ho firi ananafoɔ ma nyinaa ho. Na wogyinaa hɔ kekaa wɔn bɔne ne wɔn agyanom amumuyɔ no. Na wɔsɔre gyinagyina wɔn gyinabea. Na wɔkenkan Awurade wɔn Nyankopɔn mmara nwoma no mu adekyea mu nkyɛmu nan mu biako. Na nkyɛmu nan mu biako nso wɔde kaa wɔn bɔne. Na wɔkotoo Awurade wɔn Nyankopɔn. Na Jesus ne Bani, Kanmiel, Sebania, Buni, Serebia, Bani ne Kenani sɔre gyinagyina Lewifoɔ simpie no so. Na wɔde ne kɛseɛ teɛ mfrɛ Awurade wɔn Nyankopɔn. Na Lewifoɔ no, Yesua ne Kadmiel, Bani, Hasabnia, Serebia, Hodia, Sebania ne Patahia kaa sɛ, Monsɔre nhyira Awurade mo Nyankopɔn mfiri daa nkosi daa, na wɔnhyira w'animuonyam din a wɔama so atra nhyira ne ayɛyie nyinaa soɔ no. Na Esra kaa sɛ, Wara wo nko ne Awurade, wo na woyɛ ɔsoro, ɔsoro mu soro ne wɔn asafo nyinaa, asase ne deɛ ɛwɔ soɔ nyinaa, ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na wo ara na woma wɔn nyinaa tete aseɛ. Na ɔsoro asafo no, wo na wɔkoto wo. Wo ne Awurade, Onyankopɔn a wofaa Abraham na wuyii no firi Ura ɛwɔ Kaldea, na wotoo no din Abraham no. Na wuhunu n'akoma sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔ w'anim. Na wo ne no pam sɛ wɔde Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Amorifoɔ, ne Perisifoɔ, ne Yebusifoɔ, ne Gilgasifoɔ asase bɛma n'asefoɔ. Na woama wo nsɛm no atim, ɛfiri sɛ woyɛ ɔteneneeni. Na wohwɛɛ yɛn agyanom amanehunu Misrim, na wutie wɔn sufrɛ ɛpo kɔkɔɔ ano. Na woyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ, Faro ne ne nkoa nyinaa, ne n'asase sofoɔ nyinaa so. Na wuhunu sɛ wadi wɔn so ahantansɛm, na wogye din sɛdeɛ ɛteɛ nna yi. Na ɛpo no nso, wopae mu wɔ n'anim ma wɔfa ɛpo no mu, asase pɛsɛɛ so. Na wɔn a wotii wɔn no deɛ, woto wɔn gu abunu no mu, sɛdeɛ wɔto ɔboɔ twene nsuo a emu dɔ mu. Na wode mununkum dum kyerɛɛ wɔn kwan awia, ne ogya dum nso anadwo, sɛ ɛnhyerɛn ma wɔn, ɔkwan a wɔnam soɔ no so. Nso wusiane baa Sinai bepɔ so, na wufiri soro ne wɔn kasae. Na woma wɔn tenene atemmudeɛ ne nokorɛ mmara, ahyɛdeɛ ne mmara nsɛm a ɛyɛ. Na woma wohunu wo home da kronkron no. Na wonam w'akoa Mose so hyɛ wɔn mmara nsɛm ne ahyɛdeɛ ne mmara. Na wode ɔsoro aduane maa wɔn de kum wɔn kɔm. Na wuyi nsuo firi ɔbotan mu maa wɔn de kum wɔn sukɔm. Na woka kyerɛ wɔn sɛ wɔmmra medi asase a wokaa wɔn ntam sɛ wode bɛma wɔn no so. Na wɔne yɛn agyanom dii ahantansɛm, na wɔsensenee wɔn kɔn, na wɔantie wo mmara nsɛm, na wɔampɛ sɛ wotie, na wɔankae w'anwanwadeɛ a woyɔɔ no wɔn mu no, na wɔsensenee wɔn kɔn, na wosii wɔn so panin sɛ wɔresane akɔ wɔn anyadie no mu wɔ n'atuateɛ no mu. Na wo ne fafiri yɛ Nyankopɔn, ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ, woyɛ abufuo mu nyaa, na wadɔyɛ dɔɔso, na woanya wɔn. Mpo wɔyɛ nantwie ba a waguo kaa sɛ, yei ne wo nyame a ekoyi wo Misrim baeɛ no. Na woyii ahi kɛseɛ no, wo deɛ wo mmɔborɔhunu bebree nti, woanya wɔn ɛserɛ no so. Mununkum dum no amfiri wɔn so awia, sɛ ɛbɛkyerɛ wɔn kwan, ne ogya dum no nso anadwo, sɛ ɛbɛdɛre ama wɔn akyerɛ wɔn kwan a wɔmfa soɔ. Na wode wo honhom pa no nso maa sɛ ɔnkyerɛ wɔn nyansa, na wo mana nso woama no ampa wɔn ano.
na nsuo nso wo ma wɔn de kum wɔn sukom. Na wo hwɛ wɔn frinhyia aduanan ɛsrɛ no so, ɛnhia wɔn ntaadeɛ ɛnsusu, na wɔn nan ahonhon. Na wo de ahenie ne amanaman maa wɔn, na wo kyekyɛɛ wɔn mu ntonto so, na wɔfa Sihon asase, Hesbon hene asase, ne Basan hene Og asase no. Na wo maa wɔn mma dɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma, na wo de wɔn baa asase a woka kyerɛɛ wɔn agyanom sɛ wɔbɛba abedi soɔ no so. Na mma no baa so bedii asase no so. Na wo brɛɛ asase no sofoɔ, Kanaanfoɔ no, ase wɔ wɔn anim. Na wo de wɔn hyɛɛ wɔn nsa, ne wɔn ahemfo ne asase no so amanaman, sɛ wɔnyɛ wɔn sɛdeɛ wɔpɛ. Na wɔgyegye nkura a ɛyɛ den ne asase a adɔ sradeɛ, na wonya afie a nnepa ayeyɛ no amaama, nsuburo a wɔbɔreeɛ, bobe nturo ne ngo nturo ne nnua a wodie bebree, na wodii na wɔmee. Na wɔyɛɛ akɛse, na wɔn bo tɔɔ wɔn yam, wo papa kɛseɛ no mu. Ɛna wɔyɛɛ asobrakyeɛ, na wɔtee w'anim atua, na wɔtoo wo mmara twenee wɔn akyire, na wokunkum w'adiyifo a wodii wɔn adanseɛ sɛ wɔde resan wɔn aba wo nkyɛn no, na wɔyɛɛ abusudi akɛse. Ɛna wode wɔn hyɛɛ wɔn ahohiahiafoɔ nsa, na wohiahia wɔn ho, na wɔn ahohiahia bere mu no, osu frɛ wo, na wo deɛ wofiri soro tie wɔn. Na sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu kɛseɛ teɛ no, wɔde agyefoɔ maa wɔn, na wɔgye wɔn firi wɔn ahohiahiafoɔ no nsam. Na wonyaa asomdwie pɛ no, wɔsan kɔyɛɛ w'anim bɔne, na wogyaa wɔn mu de wɔn hyɛɛ wɔn atamfo nsa, na wodii wɔn so. Ɛna wɔsane su frɛɛ woɔ, na wo nso wofiri soro tie wɔn, na wuyii wɔn sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu bebree no teɛ, brɛ hodoɔ mu. Na wodii wɔn adanseɛ sɛ wobɛsane wɔn aba wo mmara no mu, nanso wodii ahantansɛm, na wɔantie wo mmara nsɛm. Na wo atemmudeɛ nso, wɔyɛɛ ho bɔne, nso ɛno na sɛ obi di so a, onya nkwa. Na wohimaa wɔn mati firi ho, na wɔsensenee wɔn kɔn, na wɔantie. Nanso wo kuraa wɔn mfeɛ pii, na wode wo honhom nam w'adiyifoɔ so dii wɔn adanseɛ, na wɔanyɛ aso. Ɛna wode wɔn hyɛɛ nsase so aman nsa, nanso wo mmɔborɔhunu bebree nti, woannwie wɔn asehye, na woannya wɔn, ɛfiri sɛ Onyankopɔn domfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ ne wo. Na afei, yɛn Nyankopɔn, Onyankopɔn kɛseɛ, Otumfoɔ a wo ho yɛ hu a, wokora apam ne adɔeɛ. Mma ɔbra a ɛtoo yɛn ne yɛn ahemfo, ne yɛn mmapɔnma, ne yɛn asɔfoɔ, ne yɛn adiyifoɔ, ne yɛn agyanom, ne wo man nyinaara, ɛfiri Asiria ahemfo berɛ so, de besi nnɛ da yi no nyinaa nyɛ w'anim ketewa. Nanso wotene wɔ deɛ ɛbaa yɛn soɔ no nyinaa mu, na wadi nokorɛ, na yɛn na yɛdifo. Na yɛn ahemfo, yɛn mmapɔnma, yɛn asɔfoɔ ne yɛn agyanom anni wo mmara so, nanso wɔantie wo mmara nsɛm ne wo adanse a wodii wɔn no. Nanso wɔn ahenni mu ne wo papa bebree a woyɛɛ wɔn, ne asase tɛtrɛ a adɔ sradeɛ a wode maa wɔn no, wɔansom wo, na wɔansane amfiri wɔn ne yɛ bɔne no mu. Hwɛ, nnɛ yɛyɛ nkoa, na asase a wode maa yɛn agyanom sɛ woni so aba ne ɛso nnepa no, hwɛ, yɛyɛ so nkoa. Na ɛba nnɔbaeɛ pii ma ahemfo a wode wɔn asisi yɛn soɔ, yɛn bɔne mu no. Na wodi yɛn nipadua so, ne yɛn mmoa so sɛdeɛ wɔpɛ, na yɛwɔ ahohiahia kɛseɛ mu. Na yɛn nyinaa mu no, yɛrepam nokorɛ apam, na yɛretwerɛ, na yɛn mmapɔnma, yɛn Lewifoɔ ne yɛn asɔfoɔ asɔ ano. Nehemia tidu. Na wɔn a wɔsɔ ano ne Amrado Nehemia, Hakalia ba ne Sedekia, Seria, Asaria, Yeremia, Pashur, Amaria, Malkia, Hatus, Sebania, Maluk, Harim, Meremot, Obadiah, Daniel, Generton, Baruch, Mesulam, Abia, Miyamin, Masia, Belgai, Semaya, yenum ni asɔfoɔ no, ne Lewifoɔ, Asania ba Yesua, Binua, ofiri Henadad memu, Kadmiel, ni wɔn nuanom, Sebania, Hodia, Kelita, Pela, Hanan, Mika, Rehob, Hasabia, Saku, Serebia, Sebania, Hodia, Bani, Beninu, Omanwa Titre, Paros, Pahat Moab, Elam, Satu,
Bani, Buni, Asgard, Bebai, Adonia, Bigwai, Adin, Ata, Hezekiah, Asu, Hodia, Hasum, Besai, Harif, Anatot, Nebai, Magpias, Mesulam, Hazel, Mesisabel, Saduk, Yadua, Peletia, Hanan, Anaya, Osia, Hanania, Hasub, Halohes, Perha, Sobek, Rehum, Hasabna, Masia, Ahia, Hanan, Anan, Maluk, Harim, Bana. Na ɔman no nkaeɛ asɔfoɔ, lewifoɔ, apono ahwɛfoɔ, adwontofoɔ, nsɔfokwaa ne wɔn a wɔte wɔn ho firi nsase so aman ho baa Nyankopɔn mmara ho no, wɔn yerenom, wɔn mmabarima ne wɔn mmamaa, animdefoɔ ne nhunumufoɔ nyinaa, wɔbataa wɔn nuanom a wɔwɔ din no ho, na wɔdomedome wɔn ho, na wɔkeka ntam sɛ wɔbɛdi Nyankopɔn mmara a wɔnam Nyankopɔn akoa Mose so hyɛeɛ no so, na wɔbɛhwɛ no ayɛ Awurade yɛn wura mmaransɛm ne n'atammudeɛ ne n'ahyɛdeɛ nyinaa. Ne sɛ yɛremfa yɛn mama ma asase no sofoɔ, nanso yɛremfa wɔn mama ma yɛn mmabarima. Na sɛ asase no sofoɔ de adetɔneɛ anaa aduane biara ba bɛtɔn no homeda a, yɛrentɔ wɔn hɔ homeda anaa da kronkron biara mu. Na yɛbɛgya afe a ɛtɔ so nson no, na yɛrennan ka biara. Nso yɛhyehyɛ yɛn ho mmara sɛ yɛde nnwetɛbena nkyɛmu mmiɛnsa mu biako bɛma daa afe, na wɔde ama yɛn Nyankopɔn fie som no, ama kyerɛ abɔɔdoo ne daa aduane afɔdeɛ, ne daa hye afɔdeɛ, homena deɛ, bosome foforɔ deɛ, ama afahyɛ ne akronkronneɛ ne bɔne ho afɔdeɛ, sɛ wɔmfa mpatama Israel ne yɛn Nyankopɔn fie adwuma nyinaa. Nanso yɛtwe nyina ayɛ yɛdeɛ ho ntonto, asɔfoɔ, lewifoɔ ne ɔman no, sɛ wɔmfa mmra yɛn Nyankopɔn fie, sɛdeɛ yɛn mpanimfie tie, afe mu, bere a wɔahyehyɛ mu, na wɔasɔ Awurade yɛn Nyankopɔn afɔrebukyia no so, sɛdeɛ wɔatwerɛ no mmara no mu no. Na yɛhyɛɛ sɛ yɛde yɛn asase so aduanekan ne nnua nyinaa aba a ɛdi kan bɛba Awurade fie daa afe. Na yɛde yɛn mmabarima ne yɛn mmoa makan nso, sɛdeɛ wɔatwerɛ no mmara no mu no, ne yɛn anantwie ne yɛn nnwan makan bɛba yɛn Nyankopɔn fie de abrɛ asɔfoɔ a wɔsom yɛn Nyankopɔn fie no. Na yɛde yɛn mmɔrekan ne yɛn masoɔ afɔrebɔdeɛ ne nnua nyinaa aba, ne nsa, ne ngo nso bɛba de abrɛ asɔfoɔ no, sɛ wɔmfa ngu yɛn Nyankopɔn fie mpia no mu. Na yɛde yɛn asase so ntutusuo dudu bɛma lewifoɔ no, na wɔn lewifoɔ no anya ntutusuo dudu nkura a yɛdɔ mu no nyinaa mu. Na ɔsɔfoɔ Aaron ba nka lewifoɔ no ho bere a lewifoɔ no regye ntutusuo dudu no, na lewifoɔ no mfa ntutusuo dudu no mu deɛ ɛtɔ so du no mmra yɛn Nyankopɔn fie, na wɔmfa ngu adekoradan mpia no mu. Na Israelfoɔ ne lewifoɔ no nyinaa mfa aduane ne nsa ne nwoma soɔ afɔrebɔdeɛ mmra mpia no mu. Na ɛhɔ na kronkronbea nwenneɛ ne asɔfo a wɔsom ne apono ano ahwɛfoɔ ne adwontofoɔ no wɔ. Na yɛrennya yɛn Nyankopɔn fie no. Nehemia tidu baako. Na ɔman no asafohene no tenaa Yerusalem, na ɔman no nkaeɛ twe ntonto sɛ wɔde nnipa du mu baako bɛtena Yerusalem kuro kronkron no mu, na baako no atenatena nkuro mu. Na ɔman no hyiraa mmarima a woyii wɔn yam sɛ wɔrebɛtena Yerusalem no nyinaa. Na ɔmantam no so atitire a wɔtena Yerusalem no nie. Enso Yuda nkuro no mu deɛ, wɔn nyinaa tenatena wɔn agyapadeɛ so wɔ wɔn nkuro mu. Israel asɔfoɔ ne lewifoɔ ne nsɔfokwaa ne Salomo nkoama no. Na Yerusalem deɛ, Yuda mma no bi ne Benyamin mma no bi tenaa hɔ. Yuda mma no mu, Usia ba Ataya, Sakaria ba Amaria ba Sefatia ba, Mahalalel ba a ofiri Peres mma no mu, ne Baruk ba Maasia, Kol-Hose ba, Hasia ba, Adaya ba, Yoarib ba, Sakaria ba,
Siloni ba Peres ma wɔtena Yerusalem nyinaa yɛ 480 mmarima wotumi wɔn ho. Na Benjamin manie Mesulam ba Salu, Yoed ba, Pedaya ba, Kolaya ba, Masia ba, Itiel ba, Yesaya ba, na n'akyiri no Gabai, Salai, 928. Na Sikri ba Yoel ne wɔn sohwɛfoɔ. Na Sinua ba Yuda di kuro no fa etia mienu no so. Asɔfoɔ mu Yoare ba Yedaya, Yakin, Hilkia ba Seraya, Mesulam ba, Sadok ba, Meruat ba, Ahitob ba ɔyɛ Nyankopɔn fie pani. Ni wɔn nuanom a wɔyɛ efie no mu adwuma no 922. Ni Yeroham ba Adaya, Pelalia ba, Amsi ba, Sakaria ba, Pashu ba, Makia ba, nini nuanom agyanom so etitire 242. Ni Asere ba Amasaya, Asa ba, Mesilemot ba, Ima ba, ni wɔn nuanom mmarima wotumi wɔn ho 128. Na wɔn sohwɛfoɔ ne Hagadolim ba Sabdiel. Lewifoɔ mu nso Hasu ba Semaya, Asrikam ba, Hasabia ba, Buni ba, ne Sabatia, ne Yosabat. Wodi Nyankopɔn fie anihumafoɔ so. Wofiri Lewifoɔ titire no mu. Ni Mika ba Matania, Sabdi ba, Asaf ba, otitira ofiri aseda dwom asempai bomu. Ni Bakbukia, odi hɔ ne nuanom mu. Ni Samuel ba Abda, Galal ba Yedutam ba. Lewifoɔ a wɔwɔ kuro kronkron no mu no nyinaa no si 284. Na apra no ahwɛfoɔ no Akub, Talmon ne wɔn nuanom a wɔwɛn apra no 172. Na Israel nkae no asɔfoɔ no Lewifoɔ no wɔ Yuda nkuro mu tete wɔ agyapadeɛ so. Na nsɔfokwaa no tena Ofel na Siha ne Gispa di nsɔfokwaa no so. Na Lewifoɔ a na wɔte Yerusalem no sohwɛfoɔ ne Bani ba Usi, Hasabia ba, Matania ba, Mika ba, Asaf manumu adwontofoɔ wɔ hɔ ma Nyankopɔn fie adwuma no. Na ɔhene mmaransɛm wɔ wɔn ho, na wɔahyɛ kyɛfa bi ama adwontofoɔ no, da biara ne ne deɛ. Na Mesasabel ba Petahia, ofiri Yuda ba Sera mamu no hyɛ ɔhene ase ɔman no ho asɛm nyinaa mu. Na wɔadɔ sɛ asese nkuraa no deɛ, Yudafoɔ no mu bi tenatena Kiriat Arba ne ho nkurowa mu, ne Dibon ne ɛho nkurowa mu, ne Yekabsel ne ɛho nkuraa mu, ne Yesua ne Moloda ne Bet-Pelet, ne Hasor Sual, ne Beerseba ne ho nkurowa mu, ne Siglag ne Mekona ne ho nkurowa mu, ne Enrimo ne Sora, ne Yarmut, Sanoa, Adulam ne wɔn nkuraa mu, Lakis ne ɛho mfofoa so, Aseka ne ɛho nkurowa mu. Na wɔtenatena firi Beerseba kosi Hinom bɔnhwa mu. Na Benjamin ma wofiri Geba no tena Mikmas ne Aya ne Betel ne ho nkurowa mu, Anatot, Nob, Anania, Hasor, Rama, Gitayim, Hadid, Sebuam, Nebalat, Lod ne Ono, adwumfoɔ bɔnhwa mu. Na Lewifoɔ no mu nkyikyɛmu a wɔyɛ Yuda deɛ no bi fra Benjamin mu. Nehemia tidumienu. Na yenum ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ a wɔne Seltiel ba Serubabel ne Yesua probaeɛ no. Seria, Yeremia, Esra, Amaria, Maluk, Hatus, Sekania, Rehum, Meremot, Ido, Genitoi, Abia, Miamin, Madia, Bilga, Semaya, Yoraru,
Yodaya, Saruk, Amok, Helkia, Yedaya. Yenum ne asofo no ne won nuanom atitire Yesu abreso. Na Lewifo no Yesua, Binui, Kadmiel, Serebia, Yuda, Matania, odi aseda nwom no so. Oni ni nuanom na Bagbukia ni Uno. Won nuanom di won tentenso owen no mu. Na Yesua wo Yoakim, na Yoakim wo Eliasib, na Eliasib wo Yoada, na Yoada wo Jonathan, na Jonathan wo Yadua. Na Yoakim breso no na asofo no ajanum atitire nie. Saraya fam, Maria, Yeremia de Hanania, Ezra de Mesulam, Amaria de Yehohanan, Maluki de Jonathan, Sebania de Yosef, Harim de Adna, Meruat de Hakai, Ido de Sakaria, Ginoton de Mesulam, Abia de Sikri, Menamin de Moadia de Piltia, Bilga de Samua, Semaya de Yehonatan, Yoarib de Mataniai, Yedaya de Usi, Salia de Kalai, Amok de Eba, Hilka de Hasabia, Yedaya de Nathaniel. Lewifo no Eliasib, Yoada, Yohanan ne Yadu abreso wotwe ajanum atitire no. Asofo no nso wotwe won de Persia ni Dario ahenie so. Lewi ma ajanum atitire no watwe no breso sam ngomanumu de abesi Eliasib ba Yohanan breso. Na Lewifo mu atitire Hasabia, Serebia ne Karmia ba Yesua ni won nuanom a wodi won tentenso no yi aye dase sede Nyankopɔn nipa David hyɛɛ no awɛmfo kuo ni kuo Matania, Bagbukia, Obadia, Mesulam, Talmon, Akuba wɔwɛn apron no ahwɛfo wɛn apron ano boadan no mu. Yenum wo Yosadak ba Yesua ba Yoakim breso ne Amrado Nehemia ne osofo Esra otwerefo no breso. Na wɔrebedwira Yerusalem fasuo no ɔhwehwɛ Lewifo no firi wɔn tenabea nyinaa sɛ wɔde wɔn reba Yerusalem na wɔde aseda ne nnwom na wuro mentane asankutin adi odwiratwa no anigye mu. Na adwontofo ma no boa no hyiae firi Yerusalem ho kanko no mu ne Netofafo nkurase ne Bet-Gilgal ne Geba mfofo aso ne Asmawet. Efrise na adwontofo no abobɔ nkura de atwa Yerusalem ho ahyia. Na asofo ne Lewifo no dwira wɔn ho na wodwira ɔman ne kura pono ne afasuo no. Na mema Yuda mapɔma no foro ofasuo no. Na mede aseda asafukuo akɛseɛ mienu a wɔnam yiusisi hɔ. Biako fa nifa ofasuo no so de kɔɔ Sumina pono no ano. Na Hosea ne Yuda mapɔma fa di wɔn akyi kɔe. Ne Asaria, Ezra, ne Mesulam, Yuda, ne Benjamin, ne Simaya, ne Yeremia, ne asɔfoɔ ma no mu binom a wokurakura ntotorobɛnto. Jonathan ba Sakaria, Simaya ba, Matania ba, Mikaya ba, Sako ba, Asaf ba, ne nuanom, Simaya ne Asarel, Milalai, Gilalai, Mai, Nathanael, ne Yuda, Hanani, wokurakura Nyankopɔn nipa David nsankuo no. Na ɔtwerɛfo Ezra di wɔn anim. Na nsuo ani wapono no so ne wɔn tentensoɔ no, wɔforo David kuro aforoyɛ no. Ɔfasuo no aforoyɛ no so, David fie no atifi de kosii nsuo pono no ano apue. Na aseda asafukuo a etia mienu no kɔɔ wɔn tentensoɔ. Na me nso midi wɔn akyi. Ne ɔman no fa no, ɔfasuo no so de kɔfa afono no abantentene no so, de kosii ɔfasuo tɛtrɛtɛ no so. De kɔfa Efraim pono ne ɛpono dada ne mpataa pono ne Hananel abantentene ne Mia abantentene no so de kosii nwan pono no ano.
na wokogina ne duadan pono no ano. Ana aseda asafokuo mienu no kogina Nyankopɔn fie. Me ne makoma no fa wo ka me ho. Ne asɔfo no Eliakim, Maasia, Miniamin, Mikaya, Elianai, Sakaria, Hanania ukurekura ntotorobento, ne Mesaya, Simaya, Eliasa, Usi, Yohanan, Malkia, Elam, ne Ese. Na adwontofo no mema won ne so. Na Israel ne won so hwefo. Wo bobo afode akese da no. No ani gye. Efiri so Nyankopɔn de ani gye kese agye wani. Na ma ne mofra nso ani gye. Na wate Jerusalem ani gye no nka akyirikyiri. Na eda no ara wode marima bi sisi akorade ne masoade ne aduankan ne ntutuso dudum pia no so. Se wo mo abo ankuro no mfuo mu kyefa mra no hyeye no anu ngumu ma asofo ni lewifo no efiri se Yuda nya asofo ni lewifo a wosisi won no ho anigye na woyo won Nyankopɔn som adwuma ni ahodwira ho som adwuma sa adwontofo ni apona no ahwefo no nso se de David ne ba Salomo hyeye no na tete no David breso no na Asaf ni adwontofo ni Nyankopɔn yeye ni aseda so otitire na Serubabel breso ni Nehemia breso no Israel nyina mema adwontofo ni apron no ahwefo no kyefa da biara ne ntie na wade akronkron ne ma Lewifo na Lewifo no nso de akronkron ne ma Aaron ma. Nehemia tidumiensa Ebre no ara mu na wakenkan Mose nwoma no mu omanu asum na wohunu se watwere se Amoni ne Moabuni mma Nyankopɔn badwa mu da biara da efiri se wanfa aduane ne nsuo amehia Israelfo na mmomokɔbɔ Biliam pa tia won se ɔmɛdome wɔn nanso ye Nyankopɔn dane no me no nhyira na wɔte mmara no woyi amanfrafo nyinaa firi Israel na ye nyinaa maaye no na osofo Eliasaba wode ne si ye Nyankopɔn fie mpia so a ɔyɛ Tobia busuani no asiesie pia kɛseɛ bi ama no de Akane no na wode aduane ayɛde ne ohwamfufuo ne nwene ne ayuo ntutusuo dudu ne nsa ne ngo a wahyɛ sɛ wɔmfa ma Lewifo ne adwontofo ne apona no ahwɛfo no ene asɔfo no maso afɔrebɔde no sie no na ye nyinaa mu no na mini Jerusalem na Babel hene Atasasta afia etoso aduasa mienu so no mekɔ ɔhene no nkyɛn na nabi akyiri no mibisa ɔhene hɔ kwan na meba Jerusalem na mebehunu bɔne a Eliasab yɛ wɔ Tobia ho sɛ wasiesie pia ama no Nyankopɔn fie abanya so no na ɛyɛ me yasɛ na meyi Tobia fie no ma no nyinaa firi pia no mu gui na meka sɛ wonnwura mpia no mu na mede Nyankopɔn fie no ma no mesane me ba hɔ bio aduane ayɛde ne ohwamfufuo no na mehunu sɛ Lewifo kyɛfa no wamfa ama wɔn na wadwane kɔ wɔn fuo mu Lewifo ne adwontofo a wɔyɔ adwuma no na me ne makoma no hame na me se adenti na wagya Nyankopɔn fie yi na meboaboa wɔn ano me de wɔn sisi wɔn sibia na Yuda nyina de ayuo ne nsa ne ngo tutuso dudu babegu akorade no mu na mesisi akorade no so ahwɛfo ɔsɔfo Selimai ne ɔtwerɛfo Sadok ne Pedaya ofiri Lewifo no mu no na wɔn ase na Sakoba Metanai ba Hananhye efiri sɛ na wobu wɔn no kwafo na wɔn na wɔkyekyɛ noɔma no ma wɔn nuanom no me Nyankopɔn kae me yei ho na mpepa madɔyɛ a mayɔ mama me Nyankopɔn fie ne som adwuma no nnanumu na mehunu Yudafo bi a wotietia nsakyiamena so homeda na wɔde ayu afiafi nso ba na wɔde soasoa mfunumu wɔde nsanso ne bobe aba ne brodoma ne nnoso ahodoɔ nyinaa ba Jerusalem homeda na mebɔ wɔn kɔkɔda a wɔretɔn nnuane no na Tirofo bi a ɛte kurom hɔ nso de mpata ne adetɔnneɛ hodoɔ nyinaa ba na wɔbɛtɔn no homeda ma Yuda ma ne Jerusalemfoɔ ɛna me ne Yuda mapɔnma no hameye na me se wɔn sɛ asɛmmɔne bɛn na moredie di kum homeda ho yi
Enye saa na mo agyanom yoye. Na ye Nyankopɔn de bɔne nyinaa ba yɛn ni kuro yi so no. Na mo nso mo de bi reka Israel so abufuo no ho. Sɛ mo rekum homeda ho yi. Na ansa na homeda reduru no. Esum refiri ase aduru Yerusalem apono mu no. Mehyɛ sɛ wɔntoto apono no mu. Na meka sɛ wɔnhini gye sɛ homeda no atwam ansa. Na miyi masomfo no mu binom gyinagyina apono no ano. Na adesoa bi amma mu homeda. Na adwadefo ne adetɔnne ahodoɔ no tɔnfoɔ no suasua Yerusalem apono no akyi prɛko ne mprenu. Ɛna mebɔɔ wɔn kɔkɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ adɛn nti na mo asuasua deda ɔfasuo no akyiri. Sɛ moyɛ saa bio a mɛkye mo. Efiri brɛ no wɔamma homeda bio. Na mesie Lewifoɔ no sɛ wɔnnwira wɔn ho na wɔmmra mɛhwɛ apono no ano na wɔnyɛ homeda no kronkron. Yei ho nso kae me Nyankopɔn na kura me sɛdeɛ wadɔe bebree no tie. Nanu mu nso mihunu Yudafoɔ a wawareware Asdod maa ne Amon maa ne Moab maa. Na wɔn mma ka Asdod kasa fa ne fa na Yuda kasa deɛ wɔntumi nka na aman no mu biara deɛ na wɔka. Na me ne wɔn hamee na medomee wɔn na mebobɔɔ mmarima no mu binom na metutuu wɔn nwi na mede Nyankopɔn ntam gyee wɔn sɛ sɛ mode mo mama ma wɔn mmabarima na mogye wɔn mama me ma mo ma awadeɛ anaasɛ mo ankasa mo ware wɔn a ɛnyɛ yeinom ho na Israel hene Salomo yɛɛ bɔne. Nanso amanaman bebree mu hene biara ni hɔ a ɔte sɛ ɔno. Na onipa a Onyankopɔn dɔ no ne no. Na Onyankopɔn de ne si Israel nyinaa so hene. Ɔno mpo maa nanafo na ɔmaa no yɛɛ bɔne. Na mo deɛ yɛntie mo sɛ yɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ nyinaa na yɛafom yɛ Nyankopɔn na yɛaware mmaa ananafoɔ. Na ɔsɔfopani Eliasa ba Yoada mma mu baako ayɛ Horonini Sambalat ase. Na mepamoo no firi me so. Kae wɔ me Nyankopɔn sɛ wagu asɔfodie ho ne asɔfodie ne Lewifoɔ apam no ho fi. Na medwiraa wɔn ho firi ananadeɛ nyinaa ho. Na mede asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ahwɛdehwɛfoɔ no misisii hɔ. Wɔn nyinaa wɔ wɔn adwuma mu. Ne bra a wahyehyɛ no mu nyina ayɛ deɛ no deɛ. Ne aduanekan no deɛ no. Kae me Nyankopɔn ma no nsi yi.